Nyina ye ni musamse Ghana ena fa Asante man ye gu ahoboaso a enche ye be shefa kase papapa ena mse na se tutu ababio ene afihia makomako aduonu enum nie 25 years nie ena watena sikadwa kofi so eno te ye ba be shefa no na afasha ne pompon so no a Ghana fo ne Asante man ya te asem de pa na mse emfihia makomako ha aduonum akire nie no eniema bia afia pema ha nwotwe ene aduoso nan mu English abrofo basesa ye edi free Asante man ya de kura demo edi koye no nioma yi emprempren kamia kwa esa dodo no a enam kwan mu a esa beka yensa e wa Asante man mu sei na owura bia de din edi ni kwate owu ya wono ye Ghana ni di hye ya wotwasini ya wono ebu di bra e wo broni krom na ekire mu se wono koye na wokopie mu e wo English wo ma de kura dan bi British Museum bese emfihia edionu mu nie na wokoduru ho no sadia ne ho na mu si ye no ene niema wo ye dodo no a na fra Asante man mu asa bibre mu aman mo ena abrofo no besesa ye a wo mde koye akwakosiesie wo mde kuradan mo eno nti wo hu ye no eka na koma pa se wo be di obetimi bia sa de be ya sa eniema no besa beka Ghana fo ena fei Asante man ensa biem eni gisam ne se enioma no dodo no a enam kwan mu a eba ya mpanifo ye nhyehyɛ se wo no bebo hu dwa sa de be ya Ghana man eni Asante man sa eniema de nyina da de ohunu bi da betimi akọ ena ni akwakwohwem bie na wo wura ya wo no twasini a enam na da ma so eniema isa beka yensa e wa Asante man mu sei ni kwate owu ya wo no twasini no na nsam a wode atudwa de okopie so ani niema wo hunu ye no sei ena ode mu nkyeremo amakoma kase. It was like a time travel when I left the office of the curator and we went downstairs into the basement 50 feet under the ground. When we landed in the basement, the aroma of our ancestors, I mean, I'm talking about all these artifacts that has been hidden. You know, there's an aroma that, came and overwhelmed me. I mean, I could smell, it's almost like they say, oh, welcome, our great-great-great-grandson. You are most welcome. Spiritually, I felt the presence of our ancestors. Eti wasi ebra wo wura de kuradan mu na no ne hunam ye ni ya wasi gu no asa no tini bi woni mu sa ye nananom kasa kyere ma na kwaba se we die ya ye die mu a ye niema ye fra Asante man mu no ebinie eti kwan bi so no wote nananom ene e wo bra kopie mu e wa de kuradan mu na nkomo aye di na etwa gu Facebook ne so Akoma 87.9 ne o mai mimi sei mi hunu bi da mi hu bida na wo ko fa he na he ye na na hu krenye bi menya sure say mini ama pa akora hunu bida Asante we japadi Asante wa de papa efe abrofo ndi ese wo matafre ya dwene nwache ti wo mo besisa kwa afi no mo so mo ne be ko Sagrenti wo no no ade we social studies we hu na Sagrenti wo se guarantee Wesley ye besia hyeso di no za na ebo no se guarantee Wesley eni aye ne Sagrenti na ye nya ho ti Sagrenti wo ate se ye ko ye se de no wodi abrofo nanim no e so aikon no aha wa hu ono na na ye sahe na woda abrofo na no eto ono ni din ena Asante man ye de to so Sagrenti wo aha eni ababoro ye ho ache Sagrenti wo eti enioma na omde ko ne bi na etwagu no na wo mu kire mu se de na wo America no eno de ba enkobiem na emom UK de na mse wo mu so aikon na befa ko ye ni ntino wo mu de befa ye mfie miensa 87.9 Kumasi yes ye wi aye ne share ya sade akomo yes asa abo no return here de ko because wo mu de kon na befa ye yesu etimi so aikon se nkofa ma enti wo mu agi atom se wo mu de ba ye behwe ni so ade kakra na ye be ye ne sa na ya hwede e hyehye ne be ko adonti owura no akopie nioma no so no e na ye te se wo kire nsem no owura ni kwate owo ono ye filmmaker e na wode ensemi etudwam na sadia kan no emfinhia mako oha aduonum ene akire 150 years nie ene niema won besesa ye edi fra Asante man mu a akwakopie mu ewo English UK abrofo nsemo na de enti asa ne omai esa beka ye san medical chem se UK de ne de amane ebo kire mu a ebeba bedi ye nkyɛn no emfie miensa na akire no yasa bo akire de akom na wei aye hyehye ye amanhia hemfie ene UK aban ye esa de be ya asomdwe a wo ye ntamo no ebekosoa atena so ensem yinti no Nana Professor Ohene Babuachi Ejei wo ahene otoso mieno wano ayotumfo hiahene wajibre akire Ghana man Asante man travel when I left the office of the curator. Okay. Wajibre akire Ghana man ene Asante man eniema no na bosie ana fe so kura no amamra ne amane kakra ewo niema ne ho no nkyere mu ahiahene enso de makoma kase enim
abena gisa wo behwe ade wa hanoma kama yehwese nyema ebedru free California baya no na neya ne bebedru kumase omo abona manie na yahye se yawa da yetrasi ni obodwa kuntunkuni dwa no a bepa ho ntuma ne nyina ehunu nyema free California ba bedru no be nyema nso de aba de aka ne de enam kwan so ba yame ya aduma April busumi etoso na enanum no eno nso ebehunu eno nso ya dia ehia sombo pa sombo ma yenyina se yura etimi ayesa di na yenyina ya ba banya eni boy eni akonma ya hwe sa ni man ebe ni ahwe agudi a ena na nam sebe nyansa ne ahodin eni nimdie awmde yesa ni man yenyina Wei aya nana professor Oheneba Boache ajei wa hene ya wotoso mienu otumfo hia hene ena waje bre edi nkyeremu yi ema yen na sade oka ye no ano de free British abrofo no nsemo eba ne hwekwan se forisi obosome no mo ne de toso enan anase enum ne babeka ensa wasante memu ase nyame aya adoma ya wada panifo bebo kuntunkuri dwa na de edi nka free California aba no wo mo de kapa ho toma masanteman yeso yetimi akwa hwe na esaminti yasani opani ba kwa eba no se history pa ne abakwasem a wabene pa ebeka se ye historian yewura Asafo Kantanka yeta friend teacher Asafo Kantanka yebisa no se emfaso de ben ene benya ede ama Asanteman fidudu ane ma ye free enchan ya esa ba Asanteman faso ben ene benya de free so se enije se eba kire se Asante ade bia wo bia no enye aniso keke ade a ye de nananom de omo nsa ye omo ye kra no a ye bo ho mpaye egu ho nsa ansa na yaye na kire se sunsum mu ne honam mu no ade no ehia Asanteman nti ade a ho hia sunsum ne honam mu na akodi baabi na nne omo so omo de ba o se enesese ye bo UK for America for de nde omo de ba a omo nsa mfa nko bi mu na UK de ne de nhihye no kire se omo de ba mfie miensa na ehwe ni ya omo de mfie miensa nso beka na aye mfie nsia na omo abefa akọ na de akoduro ne de omo pese omo chese omo de omo koin ena omo gye nti oyenso ye mfa kon enkoje na se omo no de bread a omo de na omo de fam ye kon mu sa ade de wiase ba bia wiase na hihye mra se kon mu ade de untimi emfa se okwa akoje wade sabi anya do Asante kokon ye ono angasa nso ofa nkrofo ne ma bi nti wo mfa wo de enko no bi de wo de akodi obi de ho a eno nso saa na gese mrade na obetimi de akoje enti emunchiremo ana teacher Asafo Kantanka banisa mamra ni amane mu a wabene pa wa bakosemu waje ye eje brechiremu kama ede kire ye no na niema eba no wono chiremu se ya de kurade makoma be se duasan enso ya kane Asante henemo a wono mabesene kwa akofuna wo mu so mu eso aye nyina ebi eka ho a emunchiremo empanifo ede amaye na sade ya chase ne ede tu dwa no a wanyina na mafia pema ha nwotwe aduoso nan ebra ne Sagranti wo ya General Garnet Wesley ya friend Sagranti ya wono da wo mo no ene Asanteman kwen wo msesa adwen wane de koye no eno na nam so ene yesi nkonwa so abakwasemi yese kobiem na akwakwa ya abakwasem amfisha no bu akonta aduonum ene akire ni ntino Asanteman eye nhyehyeye ya free sabre ekwe bedwam kasa ebekoso enkyekire bebre ebekoso ede afasa ehyehyeye hu aka US hweapomo ena sa bedwam kasa na ekoso akukudam ya wono mabene ewa amanyosemu ne amanyofo akukudam nyina etwahyiam sade ba ya abakwasem ye besiso ya kaka ye ho ye koye ni momfaso ebenya de free so no wo mode ni nyina eto dwa no nti ma wafidie no ena Akoma kase mprempre ya ma ne bofo dodo no awo hono ha sade bagwam kasa ne bekobi ye hyebo se ye ma ye tiefo aso ensi ewo ho abana nkomo na wa enti